Ewo Ebuakwa North Mensini ni mo wepoye mantam no emuno. Nana matena nkonya wo ho no mo abomodenya ede nana okra kodie osei tutu awudikan asi akonya so se kronti hene ama adehye wo achem tafo. Dwumedie yi mo no etitiru ni enentin na wonyam ebeta ye chire a nana ma wo firi miaye aban mo mpanifo asafomu akandifo embebunu ahodo ene adehye a won ewo achemtafo enyina bepie mu wo ho a eye abakosem sronko kra sesei de achemtafo enya kronti hene a wono ene nana okra kodie osei tutu a odikan pani a wotena dwamu ema adwumedie ni nyina fa ne ntomapa ifraye ene da sebre edusei piasa wotoso 9 ena osabere makwabena ofori Tosumienu, Achem across so hene, etine edwamu se, ohoho sronko mechre guest of honor. Empire hoduo ena ekoso ewe dwabo yase, sanso ene bano, agofoma asa hodua echre ya mamre, yenyomtuo ene yentwene boa, enonso bi ekoso yepa. Nana okra kodie osei tutu a odikan, Achem tafo, kronti hene ebra wokasa no ene odi atudwa se nani so yie pa se yahwemu ne yedi eni ato ne so se wono ene betumi aboa esaso nti wo hyebo se ahobrasie mu wobesom na waboa ama empuntuo enkabom asomdwe etumi edi hene ewo wonkro ne musanso ene ba no wamamre ne wamane so a wobebo ho ban ne wakromu yie pa se ne empani etai mi reti no se me so mi di misunsun Inyansa ni minimi de ebebo ampani na bebia miwura ebese kafo afuru godu no ebetimi afro edusa o akonya so no kafo mpunto yade a odwen ho anopa ewia edumre ede odaso mu nyina bole kasa obi a wani miwura esran no odi adanse ya se eye mpunto de odi ko miwura ni mu a enya de obetwoma no awofo miwura nyankopon ko israel yeye wata fu do mu ha Esa se media yegi ena abe for 10,000 ti. Omo won program roso e wo man mu. Ene omo amana ho roso a omo hwe nyina se. Ebra so se enka bo sronkon eba ye dita ye wrachi. Na be bia ye nyina ye pese kafudu no edu. Ebra so se watimi wakame. We ya ye say we ya ka say no ya tumi nyina egu. Na ye nyina ye ka bom e dia akoma ba ko nya ben ba bo e dita ye wrachi. Ene penieti na tafuti ni peda egodu bebe efese tafu edu na minimisa se yenya ya adwen bro ne ya koma kora otumfo nyankopon a otumi ade nya no so beta ye yachi na enche biara no bebe efese tafu dunu yenya ebehu se tafu edu ho no na wo be frame no biwra beta wachi na wakoma pa no nso bi de makoma pa ba beta e chire ye dia kampani nyina ho ne peda tafu na tafu aba godu bebe a esese edu Ahensie dwumedi ekoso yi won akyeremu se eye bribi sronko kra edema achem tafoman sesei onpon wo no mo enya obi a obeboa no na empuntuo etumi aba achem tafokro no emu ena afi nso Ebuakwa North Mensini no emu edi opepa ani jeni ade aba na saadie yetini abodwa fefe edi ada kudi edi Nina na nia efiri ọrụ asa abehyebu bi n'ọnụ nso ayé mo abranti a ẹni ntu anamọ a ẹyẹ yie paa nti nhyɛ ne nkran sɛ yɛbɛhwɛ na bibia yɛbɛyɛ ma atafo ma yɛtu mpɔ no yɛbɛhwɛ ma bibia akɔ so sei mbaa na ma bɔkyi dɔmɔyi nso aka ho ɛnyɛ bɛgya aheni ebu so a yɛahwehwɛ mu a yɛbɛhwɛ na efion mo ayedu na yetutu ya ebe bia no bia ko so